Yɛda mo ase sɛ berɛ ne dɔn nyina monya adagyeɛ na mohwɛ. Ɛnnɛ nso so yɛ da foforɔ Twere Dampɔ Nyankopɔn de ama yɛn. Ɛno nti yɛatena ase a yɛreba abɛsua adeɛ. Ɛnnɛ yɛrehwɛ ɛyɛ Sumankwaa Hene, Sɛbiɔso ne Sɛbiɔnyaadɔ, ɛkwan a yɛnam so a ɛbaeɛ. Yɛadi kan asua kwan a yɛnam so maa Sumankwaa Hene baeɛ. Yɛhu sɛ yɛ wɔ Tiatuo Kogyan, Sɛbiɔso ne Sɛbiɔnyaadɔ, ɔno ne Obirikomfoɔ, sɛbi wɔkɔfaa no firii ne kuro a ɛwɔ Kokofu mu maa no sɛbi wɔbɛyɛɛ Sumankwaa Hene a ɔdi kan. Na mmom ansa na no, na ɔdii kan ma no bɛtenaa bosom a ɔpem sɛ ɔsɛetu de firi Akwamu baeɛ no na ɔdii kan ma no bɛtenaa so ansa na ɔma no bɛtenaa ho sɛ kɔmfoɔ. Na baabi a ɔdii kan maa no kɔbɔɔ ne sese no yɛ ɛyɛ Soame. Akyire a wɔpagyaa no maa suman ahodoɔ bi bɛka ho no, ansa na wɔde podua ka ne ho a, sɛbi ɛso sɛbi anya de, wɔmaa no tena bɛn Yewura Santehene a wɔpagyaa no maa no bɛyɛɛ Sumankwaa hene a ɔno na ɛbɛdaa akɔmfoɔ ne abosomfoɔ a wɔwɔ Asanteman mu nyinaa ano. Ɛna afei nso yɛ adunsifoɔ. Yɛsuaa sɛ ɛberɛ a sɛbe Obirikɔmfoɔ kɔfaa Otiatuo Kogyan reba no, wɔduruiɛ no, wɔkɔdaa sɛbe ɛyɛ Kwaso. Kwaso nso wɔkɔ wɔkɔhyiaa ɛyɛ Gyabi Gyabi asefoɔ a na wɔn nso so sɛbe wɔn nso tete nhama ne nnubena de sa yadeɛ a na wɔyɛ adunsifoɔ a wɔkaa sɛbe wɔn ho maa wɔn nyinaa baa Kumase a wɔbɛkaa ɛyɛ Sumankwaa sɛbe ne som no ho ma wɔsom Asanteman. Ɛno nti na yɛbɛhwɛ fa mmienu no. Yɛsan suaeɛ ma yɛhu sɛbe adeɛ a ɛyɛ Asanteman akyiwadeɛ no, yɛsuaa ne nyinaa. Ɛno nti nnɛ no yɛba bɛhwɛ, yɛka sɛ yɛwura sɛbe ne Sumankwaa hene a, n'asɛdeɛ paa ne sɛn? Yɛwura Sumankwaa hene n'asɛdeɛ ne sɛ, sɛ sɛbe ɔhene rekɔ ako a, Sadɔm no ne ɔhene. Sɛbi ahaban ne nnubena a yɛbɛhyɛ no dudo de ama wɔn a wɔde bi bɛdwareɛ, de bi wɔbɛnom bie, yɛbɛsiesie wɔn ho ama wɔn sɛbi honhom mu ne honam fam wɔbɛnya ahoɔdene de akɔ ko no adi nkonim aba no, ɛyɛ Sumankwaa Hene asɛdeɛ. Deɛ ɛtɔ so bio nso so, Ɛyɛ Sumankwaa Hene asɛdeɛ sɛ ɔbɛma nananom nneɛma de abɔ wɔn ban. Sɛ ɛduru ko no mu na baabi a ɛmu ɔden no duru sɛ wɔ sɛ ɔnya ayera duru no ɔyera a, ɛno nso yɛ Sumankwaa Hene asɛdeɛ. Ɛna sɛ ɔhene ɛna afei nso so yɛ sadɔm no, wɔn ho bi, wɔn yadeɛ a, ɛyɛ Sumankwaa Hene asɛdeɛ sɛ wɔhwɛ na wɔma wɔn nnuru ma wɔn ho tɔ wɔn. Ɛno nti, wɔn na ɛhwɛ siesie ɔhene ne honhom mu ne honam fam, ɛsiane sɛ mpanyin sɛ dodoɔ ani sa doɔ so ntakrakyɛ. Ɛno nti, ɛsiane sɛ ɔhene ɔda dodoɔ ano nti no, ani sa no. Ɛno nti, ɛyɛ Somankwaa hene asɛdeɛ sɛ daa ne daa, ɔbɛsiesie ɔhene na waben ɔhene, na wɔpue abɔnten a, ani bɔne biara ntumi nhwɛ no na nsa bɔne biara nso ntumi ntɔ ne nsa yam. Ɛna baabi a ɔbɛtie biara no nso so, ɛhɔnom nyinaa nso so sɛbi ɛbɛyɛ ne dea. Ɛna deɛ ɛtɔ so bio nso, sɛ ɔhene tena ase n'animuonyam mu na ɔbɔ dwa a, sɛ ɛyɛ Asanteman, sɛ ɛyɛ Akwasidae anaasɛ Awukudae no, ɛyɛ Sumankwaa hene asɛdeɛ sɛ wɔbɛhwɛ na wasiesie wiem mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo ntɔ nsɛe no. Na Nana a ɔte Atuo Kogyan, ɔfiri mu no, Nana Asabere na Sɛbiɛsɔn Sɛbiɛnyaado wɔbɛdii n'adeɛ sɛ ɛyɛ Sumankwaa. Yɛadi kan asua ho, yɛadi kan asua sumankwaa ho adeɛ sɛ ɛyɛ mamadwa, ɛnyɛ adehyedwa. Ɛno nti ɔhene a ɔdii kan dii adeɛ no, ne mma, n'awoɔ ntoatoasoɔ no, ɛna sɛbi ɔso sɛbi anya ado, wɔn di sɛbi ɛyɛ sumankwaa akonnwa no. Ɛno nti ɛberɛ a ɔte atuo kogyan firi mu no, Nana Asaberɛ ɛna sɛbi wɔbɛdi adeɛ sɛ Sumankwaa hene. Na n'abrɛ soɔ no, na yɛwɔ Soodo hene bi wɔ hɔ a, sɛbi ne yɛfrɛ no Ɔkye. Ɔkye no ɔfiri ɛyɛ Adankwame Akyease ha yi ara. Yɛka yɛka Akyease a, Akyease ha yi ara. Ɛhɔnom na sɛbi Ɔsonsɛbi Nyaado na ɔfiri. Ɛna ɔne mmeranteɛ no mu bi yɛɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛyɛ ɔhene dɔm. Ɛno nti, ɔhene nyaa ne nteyɛ, ɛna wɔmaa Nana Asabere Sumankwaa hene, Nana Asabere Sumankwaa hene saa berɛ no. Ɔmaa no kekaa nneɛma bɔɔ mu a na anka ɔde rekɔ ɛyɛ ɔkyere ɔkye so. Na ɛberɛ a ɔduruu hɔ no, ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, ɛnam sɛ wɔde mmeranteɛ na wɔn sɛbi wɔreba abɛyɛ ɔhene dɔm no nti no, ɔno nso so mfa ko nkɔ no so. Ɛno nti Somankwaa hene kɔeɛ ɛna ɔne ɔkye ne ne mmeranteɛ no de kɔsii ani. Ɔwieeɛ no, na sɛbeɛso nsɛbeɛnya do, Somankwaa hene adi ɔkye ne ne mmeranteɛ no so nkonim. Na na ɔwɔ tuo bi, na ɔkye kura tuo bi a na ɔde redi ɔno ne nkorɔfoɔ no anim. Tuo no din de Agyapɔmaa. Agyapɔmaa nyɛ agyapɔmaa sɛbeɛso nsɛbeɛnya do, ɛyɛ sɛbe deɛ yɛsua ho adeɛ no anaasɛ deɛ na yɛwura reka ho asɛm no. Na wei nso so yɛ tu foforɔ a agyapɔmma adeɛ a sɛbe yɛwura kaa ho asɛm no nso yɛde ho adesua bɛba. Ɛna afei nso so na ɔwɔ abɛn bi a na wɔde frɛ ne nkorɔfoɔ na biribi ka ho. Ɛno nso yɛ asɛsɛbɛn. Ne nyinaa Sumankwaa hene asaberɛ a wɔdi kan gyee ne nyinaa a wɔde brɛɛ ɔhene. Na wɔde baeɛ no ɔhene hyɛɛ no sɛ ɔno nso mfa nkɔto hɔ anaasɛ wɔmfa nto hɔ. Na ɛduru berɛ bi a Asante rekɔ sa a, na sɛ sɛbe Nana Asabere regyina Yewura nkyɛn na ɔne no akɔko a, na ɛno nso so wafa de akura sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkonimdie ɛbɛyɛ Asante dea. Deɛ ɛtɔ so bio nso, apatamutuo, yɛka apatamutuo a, ebi na sɛbi wɔfe nso deɛ no yɛsua ho adeɛ no. Anuanom mmienu a wɔyɛ wɔn nyinaa yɛ adehyeɛ sɛbe nsuta akonnwa tɔeɛ no, na wɔn nyinaa nso sɛbe nhyehyeberanteɛ a wɔrepɛ akonnwa no nyinaa, wɔn nso repɛ akonnwa no adie. Na saa berɛ no, na ɔhemaa a na ɔte akonnwa so no yɛ Nana Siabura. Ɛno nti Siabura yii Iwoduro Kuma na sɛbe wɔmaa no, wɔde akonnwa no maa, barima akonnwa no maa no. Ɛberɛ a yɛde no kɔsi apata mu yɛɛ ho amanneɛ nyinaa wieeɛ, berɛ soeɛ a sɛbe ɛso nso sɛbe ɛnyaa dɔ, wɔsuae kyerɛɛ n'amanfoɔ wieeɛ no, n'ahemfo nso suae kyerɛɛ no no, yɛde no tena apakan mu a, ɛsiane sɛ Nsuta yɛ apakanhene, yɛde no tena apakan mu a, sɛbe ɔredaadaa ne ho na wakyerɛ ne ho de akyerɛ sɛbe ɛyɛ ne Nsutaman no, ɛna ne nua a na wɔne no repra akonnwa no, n'akyidifoɔ mu baako too sɛbe Odurokuma tuo a wɔtɔɔ wɔ akɔ ɛɛ wɔtɔɔ atɔeɛ mu hɔ ara. Ɛno nti, ɛnam so ma n'ahemaa, ɛyɛ Nsuta ahemaa no wɔ hɔ saa berɛ no, bɛyii Yerua Santehene asotire na Yerua Santehene somaa Nana Asaberɛ a ɛma ɛyɛ Sumankwaa hene ka sɛ wɔnkɔ no nkɔhwɛ no nkɔsiesie mma asomdwoe mmra. Ɔkɔeɛ no, ɔde wɔn ɔkɔeɛ no, wɔde kɔbɔɔ so paa na ɛnyɛ asɛm ketewa a ɛnam soɔ maa. Wayɛ a na ɔne Oduro Kuma na wɔrepere akonnwa no ho a sɛdeɛ Oduro Kuma nyaeɛ a Wayɛ nkorɔfoɔ no bi kɔtoo Oduro Kuma tuo no. Ɔbaeɛ, ɔne Wayɛ ne ne nkorɔfoɔ no de sii ani paa. Ɛwieeɛ no, Sumankwaa hene dii wɔn so nkunim maa asomdwoeɛ baa ɛyɛ Mampɔn Nsuta mekyɛ nsuta a, asomdwoeɛ ba hɔ. Ɛno nti ɛnam deɛ Sumankwaa hene yɛeɛ no nti no, ɛyɛ ɔhemmaa no fɛ pa ara. Ɛno nti nkuro no bi wɔ hɔnom a, wɔde hyɛɛ Sumankwaa hene animuonyam, kyerɛ sɛ sɛ nka ɛnyɛ ɔno a nka asomdwoeɛ annam annam Yeru Asantehene so amma Sumankwaa hene amma a, nka asomdwoeɛ amma nsuta. Enti wɔde nkuro mmaako mmaako nsia, ɛyɛ Kyɛbi, Duku, ɛyɛ Kwaku Duku, Kyebi ne Birem, ɛyɛ Birem ne Bema ne nkuro a aka no, wɔde ne nyinaa sɛbe wɔde hyɛ Sumankwaa hene animuonyam. Ɛna afei nso so no, nkuro no bi wɔ hɔ nso so a wɔde totoo sɛbe ɛyɛ Asante, Kumase nkuro no bi a, ɛno nso so wɔde hyɛ Yeru Asantehene animuonyam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi aduru hɔnom na wobisa kuro no ne yɛka kuro no din kyerɛ wo a, sɛbe deɛ ɛsiiɛ a ɛnam so maa kuro no baeɛ no, saa abakɔsɛm no nyera mfiri hɔ. Ɛno nti sɛ wokɔ Nsuta a, yɛwɔ kuro no bi wɔ hɔnom a yɛfrɛ wɔn, yɛwɔ Kona wɔ bepɔ so, yɛwɔ Kona wɔ Nsuta, yɛwɔ Duase, yɛwɔ Buo kurom, yɛwɔ Dekyɛm so, yɛwɔ Adumakaase kɛse, yɛwɔ Asonoma so, ɛna yɛwɔ Asafo a wɔn nyinaa nso, ɛna yɛwɔ Adumakwae a wɔn nkuro yi nyinaa wɔ bepɔ so a sɛbe ɛwɔ nsuta a wɔde hyɛ Yeru Asantehene animuonyam ɛnam anammɔn a ne mmoa a ɛnam Yeru Asantehene nsa so ma asomdwoeɛ baeɛ. Ɛno n'akyi no, Nana Asabere firi mu no, ɛna ɛnam so ma Boahemaa piesie. Ɛhɔnom na wayɛ sɛbe ɛso sɛbe anya adɔ, sɛbe wɔfiri. Ɛno nti na ɛnam so maa wɔn asefoɔ no. sɛbe yɛnom bosom gu wɔn so a, yɛtwa wɔn din de firi nsuta akonnwa ho a, hyɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ sɛ sɛbe Boahemaa piesie, wɔne n'awoɔ ntoatoasoɔ kɔpem sɛ wiase bɛsɛe, wɔn bɛtumi adi sɛbe ɛyɛ nsuta akonnwa no. Na ɛberɛ a Nana Asabere kɔ akura no, Nana baako panyini ɛna afei nso wɔno nso bɛdii n'adeɛ. Na saa berɛ a ɔbaeɛ no, na Nana Osei Kwadwo na wakra kɔ. Ɛno nti Nana Osei Kwadwo kra kɔeɛ no, Nana Osei Kwadwo saa berɛ no na ɔno na ɛyɛ Asantehene a sɛbe ɔkra kɔeɛ. Ɔkra kɔeɛ no ɛna Nana Kwame Panyin, Nana Osei Kwame Panyini a na wɔno yɛ Mampɔnhene, Nana Safo Kantanka ba Nimpɔn. Ɛno nti no, ɛberɛ a Mampɔnhene Nana Safo Kantanka de ne ba Nana Osei Kwame Panyini sɛbe wɔde no afiri Mampɔn de no ba abɛdi sɛbe Asante akonnwa no, wɔreba no wɔboaa ne ho yie pa ara. Wɔfaa ɛyɛ Nkramofoɔ a sɛbe ne wɔn abɛn wɔ nhahamma ne nnubena mu. Ɛna sɛ yɛreka sɛbe Nkramofoɔ a anaasɛ yɛn nuanom a wɔn wɔ Mantifi do a, nhahamma ne nnubena no wɔn nim, wɔn nim mu yie pa ara. Na mmom no, sɛbe deɛ yɛde to yɛn nsa, yɛde bi yɛ bansere bɔ yɛn asene, deɛ sɛbe ɛsɔn sɛbe yɛnya do yɛde to yɛn kɔn mu no deɛ, wosian wɔn ho a, mennye nni sɛ wobɛnya bi wɔ baabiara. Ɛno nti Mampɔhene Nana Nana Safo Kantanka reba no, ɔboaa ne ho yie pa ara. Wɔfaa saa Nkramofoɔ no pii de kaa ho de wɔn baeɛ sɛ wɔmmɛka Sumankwaa ho na wɔmfa mmɔ ɛyɛ ne ba Ɔsɛe Kwame Panyini ho ban. Ɛsiane sɛ Asante akonnwa no, sɛ woannya deɛ ɔbɛbɔ wo ho ban akora wo a, sɛbi ani bɔne bi anaasɛ yɛtoo yɛn ano na ɛka ho. Ɛno nti wɔn baeɛ no, wɔn nso so ba bɛkaa ɛyɛ Sumankwaa ho. Na ɛno mu no ɛna sɛbi ɛso sɛbi anya do. Ɔhene bi na wɔno wɔ sɛbi ɛyɛ Northern Territory. Ne din ɛyɛ ɛyɛ Yabo of Daboya. Yabo a wɔwɔ Daboya kuro mu no, na ɔyɛ ɔhene a na ne ho ɔdene na wasan aben nso so. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno nti Yɛwura Ɔsantehene somaa sɛbi ɛyɛ Sumankwaa hene ma wɔne sɛbi Yabo a ɔno wɔ Daboya de kɔsii ani na ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔkoeɛ ara ma Sumankwaa hene ne mma anaasɛ wɔn a ɔne wɔn kɔeɛ no, wɔn nyinaa tɔeɛ. Ɛno nti ɔyɛɛ na ɔde ɔsomaa sɛdeɛ ɛso sɛ bɛnya dɔ. Ɔde nkra baeɛ ma yɛbɛbɔɔ ne wura amaneɛ sɛ, sɛdeɛ ɛko no ayɛ no, ɛko no deɛ ahwɛ a sɛbi ɔpɛ sɛ wɔma ne nsa so na wɔba fie. Ɛnna ɔhene se, Dabi, woma wo nsa so a, ɛnyɛ yie. Ɛno nti saa berɛ no, ɔhene maa Anantahene Asamoah, Asamoah Nkwanta ne ne nkurɔfoɔ kɔkaa Sɛbi Somankwaa hene ho. Ɛnna wɔsan maa ɛyɛ Krafufuo hene ne ne nkurɔfoɔ nso so kɔeɛ. Ɛnna afei nso ɛyɛ Nsɛneɛ, ɔno nso Apiagyei ɔno nso so ne ne nkurɔfoɔ kɔkaa Sumankwaa hene ho. Nti na ahemfo no ayɛ mmiɛnsa. Yɛhwɛ Anantahene Asamoah Nkwanta, ɛna afei nso Yɛkrafufuo hene ne ne nkurɔfoɔ, ɛna afei nso Yɛnsɛneɛ hene Apiagyei ɛna wɔn kɔkaa Sumankwaa hene ho. Wɔn kɔkaa ne ho no, afei ko no saa pagyaa bio ma sɛbi ɛso sɛbi ɛnya do. Wɔn dii ɛyɛ Yaboso nkunim a sɛbi wɔkyeree no kuu no. Wɔkuu no wieeɛ no, n'ahemfo anaasɛ wɔn a wɔka ne ho nyinaa no, wɔn nyinaa hweteeɛ. Na wɔn nsa kaa sɛbi Maalam a anaa dunsini a na waben a sɛbi na wayɛ nyankomade na wɔte hɔ a wɔreyɛ aduro de ama Yabo a ɛnam so ma wɔntumi nni ne so nkonim no, wɔkyeree no. Wɔkyeree no no, wɔamfa wɔn nsa anka no ɛsiane sɛ deɛ wɔwɔ no na Asante hia. Ɛno nti wɔde no baeɛ. Wɔde no baeɛ no, ɛna wɔde no bɛkyeree Yewura Ɔsantehene, ɛna Yewura Ɔsantehene maa ho kwan ma yɛde no kɔtenaa sɛbi ɛyɛ Soame. Ɛno nti wohwɛ Soame deɛ a, ɛyɛ Sumankwaafoɔ no ɛna sɛbi ɔsɔn sɛbi Anyaado, Yewura Ɔsantehene de wɔn kɔtenaeɛ. Ɛno nti, sɛ yɛka Soame a, ne yɛka Soame Nkramomu a, ɛnyɛ Nkramomu biara kɛkɛ, na mmom no, Nkramofoɔ a ɛne Sumankwaafoɔ a na wɔyɛ sunsum mu nneɛma de bɔ Yeru Ɔsantehene ho ban no, ɛhɔ na na wɔyɛ dɛn? Ɔhene de wɔn kɔtenaeɛ. Ɛno nti, ɛyɛ a na wotumi hu, ɛyɛ a na sɛ ɔhene sɛbe, sɛ ɛyɛ atano da anaasɛ ɛyɛ som da bi a, Wotaa hu sɛ Yɛwura Ɔsantehene fira ntoma fufuo bi a sɛbe ne ntoma a watutuo no, ɛyɛ a na ɛyɛ Nkramu ntwerɛeɛ nko ara na ɛyɛ dɛn? Ɛwɔ mu. Ɛyɛ Yɛwura sɛbe ne Nkramu wɔn adwuma no no. Ɛna afei nso, deɛ ɛtɔ so bio, wɔn kɔɔ ko no nyinaa baeɛ no, ɛnam so ma Yɛwura Ɔsantehene bɔɔ nananom wei mu, ɔbɔɔ wɔn aba so. Wɔnya abodini de kaa wɔn edin a na wɔkura no. Sumankwaa hene nwa a ɛyɛ twa twafunu mu na yɛde kaa ne din ho. Ɛyɛ bɛyɛɛ n'abodin. Nti woka sɛ Sumankwaa hene a, so twafunu mu bɛkaa n'abodin ho. Ɛna Anantahene nso so nyaa kyerɛ adaka. Ɔsɛ kyerɛ adaka. Ɛko no, wɔbɛko asi kyerɛ wawu. Ɛno nti ɔno nso bɛnyaa yɛka ho sɛ kyerɛ adaka. Ɛna afei nso so yɛ nsɛnneɛ hene nso so nyaa dwa kuta. Ɔno nso nyaa dwa kuta. Ɛna afei nso so yɛ Krafufuo hene nso so nyaa ɛyɛ Daboya. Ekuro no a sɛbi wɔn kɔɔ so ako no a wɔn dii ɔhene no so nkunim no, ɔno nso so nyaa saa abodini no. Ɛno nti ɛyɛ Kramotia, ɔno na wɔde no baeɛ a sɛbi wɔde no bɛka Asumankwaafoɔ ho a wɔbɛda a ɛyɛ Nkramofoɔ a na Nana Safo Kantanka a na ɔyɛ Bampɔhene de wɔn dii kan baeɛ no, sɛbi wɔbɛka wɔn ho bɛda wɔn ano a wɔn nso bɛtena ɛyɛ Soame Nkramu mu. Ɛno n'akyiri no, Nana Kofi Kakari aberɛ so, saa berɛ no na Nana Kwabena Agyei, sɛbi na wɔno na sɛbi wɔno nso so na wɔno yɛ Gyasehene, na Emeka Buabasa. Yɛka Togoland ko a, wɔn nso kɔeɛ. Nana Buabasa ne sɛbi Ɔsɔn sɛbi Anyado ne Sumankwaa hene na wɔn kɔɔ ko no. Ɛno nti berɛ a Yewura Ɔsantehene kɔɔ ɛyɛ Togo Siri hɔnom no, yɛhuu sɛ na Nana Buabasa, sɛbi Ɔsɔn sɛbi Anyado, na wɔn na na wɔdi anim na wɔhwɛ atoto nneɛma. Asante nyɛ ne biribi kwa, Asante bɛyɛ biribi no na ɛwɔ sɛ nti a wɔyɛ no. Ɛnam ko a sɛbi Yɛ Buabasa ne Sumankwaa sɛbi wɔn kɔɔ wɔ sɛbi ɛyɛ Togoland no, ɛno na ɛnam soɔ ɛmaa Asante sɛbi wɔne Anwona wɔn ntamu no ɛbɛyɛɛ kama. Yɛbɛpɛ berɛ ne yɛasua ho nso adeɛ. Ɛno nti saa ko no mu no, ɛna Nana sɛbi Ɔsɔn sɛbi Anyado, Nana Kwabena Agyei kyee ɛyɛ Nana Anim Kuma, ɛna afei nso so no, wɔgyee ne donno mmienu kaa ho ne ne sekan baako, sɛbi n'akofena kaa ho na wɔde baeɛ. Wɔde baeɛ no, wɔde ne nyinaa de brɛɛ Yewura Ɔsantehene, ɛna sɛbi Yewura Ɔsantehene nso bɔɔ wɔn aba so. Nana Kofi Kakari aberɛ soɔ no, Nana Kofi Kakari firi mu no ɛna Nana Mensah Bonsu nso so ba bɛdii adeɛ. Ɛna afei nso so no, saa berɛ no a na intertribal wars wɔ mu no, Asante, ɛyɛ Yewura Ɔsantehene, ɛmaa Sumankwaa hene a na ɔwɔ hɔ saa berɛ no ne Barima Tweneboa Kodua, ɛyɛ Kumawu, nso so kɔkoeɛ. Na n'ako no, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno nti, Nana Asaberɛ anaasɛ Sumankwaa hene ne Buabasa kɔɔ Sɛbi Togoland no, wɔkoo no. Wɔkɔeɛ, wɔdii nkunim na wɔbaa fie. Wɔn ba wɔde donno mmienu na afei nso ɛyɛ akofena baako na wɔn sɛbi wɔdi nkunim wɔ Nana anim kuma so no wɔde baeɛ. Ɛnyɛ ko nko a ɛyɛ sɛbi ɛso sɛbi ɛnya dɔ Sumankwaa ɛkɔ de ma Asante no no. Sumankwaa saa kɔ sɛbi yɛ Asantew ako no na wɔka ho ɔkuo bi. Ɛna afei nso Sagranti War Kokofu Kokofu sɛbi aborɔfo no kɔto hyɛɛ Kokofu so no ɛno nso Sumankwaa hene ɛkuo bi. A Amu hɔnom no na sɛbi wɔtɔɔ wɔ akono. Na ɛno akyiri no a sɛbi yɛsii foforɔ no, anaasɛ deɛ ɔbɛdii n'adeɛ no, Nana Domfɛ ketewa, ɔno nso baeɛ no, sɛbi ɔno nso wuu wɔ ɛyɛ Akwasideɛ a sɛbi na wɔn wɔn dii no wɔ Esaase. Ɛberɛ a na yɛ Asantew ako no rekɔ soɔ no, Saa bere no ɔno nso so firii mu. Nana Yaw Kusi a na ɔno yɛ Nana ba Nana Bɛɛko sɛbi wɔyɛ ne ne nana no, ɔno nso so bɛdii n'adeɛ. Ɛna wɔn nso kaa ho bi maa wɔn ne aborɔfo kɔsii ani a mekaa Yaa Asantewaa ko no, ɔno nso so kuu bi yie pa ara. Ɛno no akyiri no, Ɛberɛ a ɛyɛ Captain Fuller nso so baeɛ na ɔno yɛ Commissioner de ma Asante no, ɔno nso so ne ko pii no nso, ɔyɛɛ dɛn? Ɔkoo bi. Wɔn ko ahodoɔ a wɔkɔeɛ nyinaa wɔkɔɔ bi. Krapa ɛna afei nso. Yɛka a, na sɛ ɛko ahodoɔ bi nni hɔ a Asante kɔeɛ a, sɛdeɛ ɛso sɛdeɛ Nyado na Sumankwaa hene na wɔnka ho. Ɛno nti Sumankwaa hene akonnwa no, sɛbi wɔyɛ ɔhene dunsini, na wɔyɛ ɔhene yaresafoɔ, na afei nso sɛ wɔsan siesie ɔhene ben no wɔ honhom mu ne honam ani no, wɔ na wɔsan yɛ kɔfoɔ a, sɛbi ko biara nni hɔnom a Asante kɔ a wɔnkɔ bie. Ebi wɔ hɔ mpo a yɛwerɛ Ɔsantehene tena ase na wasoma no ama no akɔ. Ɔkɔ a ɔkɔko na afei nso ɔde nkonimdie de aba a sɛbi ɛso sɛbi ɛnya do. Na ɛno no kyerɛ sɛ Asante yɛmfa akonnwa anaasɛ yɛmmɔ akonnwa kwa, yɛbɛbɔ akonnwa no wɔ sɛnti a sɛbi akonnwa no si teɛ. Ɛno nti yɛhwɛ Sumankwaa ahene ahodoɔ a wɔn aba bɛdi adeɛ sɛ Sumankwaa ahene a, deɛ ɔdi kan no yɛ Nana Otiatuo Kogyan, deɛ ɔtɔ so mmienu yɛ Nana Asabere, deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa yɛ Nana Baako Panyini, deɛ ɔtɔ so nnan yɛ Nana Domfɛ Panyini, enum yɛ Nana Domfɛ Ketewa, Nana Sakati, Nana Kwabena Gyei, Nana Kwadwo Ahe, Nana Kwasi Domfɛ, Nana Baako, Nana Yaw Kusi, Nana Kwaku Nnuro, Nana Kwaku Nnuro, Nana Yaw Adom, Nana Yaw Kwa Nana Yaw Kwaku Domfɛ, Baafo Addo, Baafo Kofi Ntim, Baafo Asabere a ɔtɔ so mmiɛnsa, Baafo Domfɛ Gyeaboɔ a ɔtɔ so mmiɛnsa, ɛna sesei ɔhene a sɛbi wɔyɛ Sumankwaa hene yɛ Baafo Asabere Abebu Abebio Yakugya Wasu a wɔtɔ so mmiɛnsa a sesei wɔyɛ Baafo Sumankwaa hene a ɔresom Yerɔ Ɔsantehene. Ɛno nti ɛnnɛ ɛyɛ Sumankwaa hene adesua no ha na yɛde resie. Ɛnnɛ yɛasua adeɛ ahu sɛ Sumankwaa kɔɔ ko pii. Sumankwaa kɔɔ Togoland ko, ɔne Buabasa. Ɔkɔɔ Yabo ko a ɛwɔ Daboya mu ɔdi nkonim. Ɛkwan a ɛnam so a sɛbi yɛnya Asoame Nkramo mu no, ɛnnɛ yɛ yɛn adesua mu no, yɛasua ne nyinaa. Ɛna afei nso so no, ɛnnɛ yɛhu yɛn adesua mu no, yɛhu sɛ Mampɔnhene Nana Safo Kantanka, ne ba baako Nana Wɔsɛe nso so bɛdii Nana Wɔsɛe Kwame Panyini nso bɛ sɛbi ɛso nso bɛnyaa dɔ bɛfra Baanwa bɛdii Asante akonnwa no bi a wɔreba no wɔde Nkramofoɔ ka wɔn ho ma wɔn baeɛ. Nti nnɛ yɛhu Yɛwɔ Asantehene Kramu Kramu no sɛbi ɛso nso bɛnyaa dɔ sɛdeɛ ɛsi teɛ ne ko ahodoɔ a sɛbi Somankwaa koeɛ. Ɛnna yɛhu deɛ nti a Boahemaa Piesie a ɔwɔ Nsuta n'asefoɔ sɛbi yɛnom bosom gu wɔn so a ɛnam so maa Nsuta akonnwa wɔn ntumi nni bio mu no. Ɛko a sɛbi ɛkɔɔ so wɔ Nsuta, apatamutuo a ɛnam soɔ maa Asante ne Kumase mmorɔno no bi wɔn din deda sɛbi nkuro so wɔ Nsuta no, ɛno nso so yɛhu ne nyinaa. Megye di yie sɛ deɛ woasua no dɔɔso. Otwa dɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom a, yɛbɛsan ahyia na yɛde adesua foforɔ nso de abrɛ mo. Makra mo.